Adam, Adam, Adam. She said, take it. Go be. Now the person, the grab and so. But your problem now one cast away. Oh, dear, me a messempa, the Martin so, Yamishram, a friend Obobi, Thomas, cake in your penny enemy, or the Matifo, ya, and Minia pa, I don't know. Na Ben and Saint Temna or Yare, so Muko senior Jumana Biams or no Yarano Cochino. And Tomden Ba, Companochi Bayano, test baby, anyone say a issue, kidney issue. Ahyɛase a Nyame adom start yɛ dialysis ne ogu so a nti ɛduru baabi no ɛna mpanyimfoɔ no nso ɛdɔm ho a wɔabɛ support bɛboa yɛn nti in fact wɔn support wɔn baeɛ no na yɛ massive wɔn bɔ wɔn mmɔden nti no na nea ɛwɔ hɔ no a Nyame ɛduru anɔpa yi a yɛte sɛ Nyame ato ne nsa afɛ no na ɛte no Ɔno nkasa na ɔwɔ problem dada sɛ bi ɔwɔ ill health issue bi a ɔbɛka sɛ bi a na yare bi taa akyekye no anaasɛ prɛko pɛ na mote sɛ kidney yare na aba no so. No, ɔnni yare biara but bɛyɛ sɛ last year mu na ɔta sɛ ne pressure ɛkɔ soro nti ɛno na yɛdi ho dwuma ba ne yɛnim sɛ ɛbɛtumi anya impact bi saa nti na ɔkɔ hospital ma no aduru a na ɔnom ɛwɔ pressure ɛho na mode no kɔto hospital no adɔktafoɔ no hyɛ mu nkoran sɛ yare a ɔdo ɛso deɛ but ɔmbɛtumi ahwɛ no ama ne ho atɔ no. Oh yes, ɔmo hyɛ bɔ bebree na ɔstarte wei nso koraa kyɛ nti ɔkɔba nti no ɔkɔba ɔkɔyɛ no ɔba saa nti no ɛnyɛ ade a ne yɛhwɛ kwan sɛ biribi sɛ yɛbɛtumi asi saa because ɔnyɛ obi a ɔnyare but ewia a yɛbɛba wo so because mike ne nyinaa wɔ ha nti ewia a na yɛama wo so watumi aka bi na yɛtumi de agu amframa mu na mo na mode hyeɛ no ɛwom sɛ ɔyɛ sinitwani a ɔyɛ Ghana nyinaa de a keke mu ne sɛn. Koke deɛ obi a ɔyɛ very hard working person na sɛnea monim no ne sini no deɛ efie nyinaa baabi a ɔbɛduru biara no obiara ne gyina ho ɔdɔ nipa paa nti mekae sɛ yɛ nana ɛfiri mu ama yɛkɔyie wɔ akomadan na sinifoɔ no ɛbaeɛ no ɛdɔɔso paa na ɔmo bisa sɛ na nipa no ne maame nwui ne nana na ewu na mo bebrebe nyina mo de na gyina hɔ so wɔ keke so na ɔsi tie no na apɔnkye kura wu a yɛbɛba kora kyɛn sɛ na ɛnyɛ ne nana ɛnti no wɔshow laugh ma nipa baabi a obɛduru biara ne gyina hɔ very very good honest person very hard working ɛnti no keke deɛ ɛfom no aha adwene but nea Nyame pɛ na ɔyɛ. Yeah, okay, kyerɛ sɛ na sinifoɔ no so dɔ ne paa. Oh yes, ɔmo deɛ even they short term crap no massive support ɛbɛ a yɛde de hyɛde kɔto ɔmo anim a wɔde wɔayi ba out sɛ wɔreyɛ donation de ama no wɔn show love bebree da bi a ɛbɛkɔ obiara sinifoɔ no go bebree ɛnɛ koraa no nipa a na ɛwɔ hɔ at that time koraa no wɔn kɔka kɔ bɛyɛ 50 wɔn ayɛ so nti sinifoɔ no ankasa deɛ Nyame hyɛ mo. Okay. Yɛne ne nua nso bɛdi nkɔmmɔ na yɛgya wo no nhyehyɛeɛ te sɛn ankasa because woafiri me deɛ meyɛ sure sɛ abusua afei na mohyia hyehyɛeɛ bi wɔ hɔ ana. Wɔ sɛ sɛnea nnɛ abrabɔ no sɛ na abusuafoɔ yɛdɔɔso deɛ ba yɛ nyinaa yɛaskata anuafoɔ no ankasa koraa yɛyɛ 11 but yɛaskata nti afei na yɛgu so a yɛfrɛfrɛ yɛn ho ne adeade a nti by Monday no deɛ ne yɛtumi ahyia atu anammɔ no information bi ɛba no ɛwɔ ma so ate.
Because I got for that hospital now, that say you between 7 billion and then now call India. Who will say, hey, let's just go with it. He can even just go with it. And you who are Thomas on. Oh, yes. Say, Sas can do Tidia. Bane, when you mean, did you say, Yamedi and Moaba? You are Yamudi, say, young bay. In fact, yes, we make a crowd, nations at you say, a Bakuna Nimpa was now Sinifona so a work out, sir, a Bako, a antenna, but not documentations be. And at that time, now a oxygen only other day, I know who you man and I did. Na we never boom. In fact, next can you say, but name him say, can be out when you're boy, I'm yet me reach it amount. It's over. Kakana Munya, with the mother person, and I say, you can put size coming. Yeah, Casanona, you quite a fast, I have found it. Yeah, you know, it is just can be fire and some kind. Oh, well, him say, I'm quite kitty. Oh, the last one, I'm quite 190. Yeah, 1.5. Yeah, and it says can there. Once the crowd empty so or intact. Yeah, na yeah, quite fast one. Yeah, no. It's a no and for now contributions. Na the payment near the other for BDS. The mama no one chene. The year bush and for near the day now. Be a tie the end a gusu. Yes, contributions now. The workers why I a yen be a man, yes, 6. One year we near 5 or a parent I former or more than 5 and or one I use work or that. And you know, you come here, Buma. Yeah. Pacho and Rana reactions so net to say. Oh, Bibia, you know, tell on any Casacrana, Bibian watch say, was a no. And then 2 days or fair or not a friend me, made him go on so here and no maybe. Now, so it may friend another person say, on delivers a unimano. So okay. Nti enura awia ana nipa na frame say otwen keke wife na wa ama otwen na wa ama nti me ma keke aso na so am friend awia no oni me kasa nice me ton bia wo so bia nche say or breathless no nti komodi mo na me kan so on fe lady no na or twen ko so okay to friend no nti no me kasa ya no anɔpa nso koraa mɛsan frɛ no ɛyɛ no anɔpa no ne awia no nyinaa biribiara ne hɔ a ɛkyerɛ sɛ ɔyɛ obi a ɔbɛwu but nyame deɛ na biribiara hɔ no ɛmfa akomadan nti sɛsei no mode kɔ akomadan anaasɛ ɔwɔ Kumase ha ɔwɔ Kumase ha ɔwɔ Kumase ha ɔ sɛ ɛyɛ gya so nti no ɛsɛ documentation wɔ no bi ansa nti no ɛgu so wɔ Kumase ha nti akomadan deɛ hɔ a na ɛbɛkɔ hɔ na ɛbɛyɛ yie no nyinaa nti no ɛbɛkɔ sɛ na ɛbɛbɛn abusua no ɛwɔ hɔ but ɛsɛ yɛyɛ ntotoa kakra wɔ ha wie ansa no yɛde akɔ Pacho wada uma also bebo dina dia also yema keke no wama yo. Macho ya frame kwa mrubo. Macho be me no. Okay. Na me ya na di. Na me otaso ni me. Enra nyina na nso obebe fi. Tani sa no pe ye sorry ya. Yanka bi nhyimu a. Me na je ho. Na ye meka nyina to me brad ya so no se. Ye was David pa mo ne ye de be mo. Mo kuma wo fo. Ade amand ne ye ni na. Ne ye ni na da. Because wunda kura wuntimi na. Or scanner ye demand for many and purpose. Na no de my pa but mo gba mo no mo be see yonkura ma ye ni je say. Yeso ye wani da so baby. Ti ya da mase papa ade ama ye ni nyina ya seda. Ade de mo nyina asema meka nyina ya seda na ye de mam because mo me nya gidi wo nya anije nya hotoso se bi papa bi so mo aba. Meka se me yi papa ba kwa uda na se mfa so bi ama ye da mo nyina mase. Ye da mo nyina ne ma hwere wo bia ye da mase. Kakra meti maka. Mo na mo ko hoko se wo free na doctor for no na frem bo mo. Oh, ya na ye ko. Ya na ye ko ko hu se yi nua no.
the condition baby do not do critical pa until we are so many dialysis. Not our same workers, but the cousin you see near war. My doctors and aunts have put for my say in an idea. I feel. Yeah, that's I see them as